Tia de Shmai Maya Mamunina Jo Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 Sunwai one munina nemu ya wade kase boy atwa peten na de edi akotini bi enie ene mampanina na dodan kwaku fodwa ya mamrani amane a wada afidie bie de beboa ama galamse fo adwuma omoye no atimi akoye pa mampani abedi akire nso akasa wo kire mu se vocational training eya de ya ban na ni suade hu na de nsakra ye bebre mabu no na abrantie bia wode ne baba ya akoma dunsini bi se wonku no emfanya sikedro mano no ene na busuafo babonte cheso omode hye no enye sa no tiente be ya sa dunsini ne ne ya aposifo nkopeno no mo no ano Nigeria anchira ka akwasom yakum nipa be saduonum ne yakire no wa my Ghana mpanifo bi so akira dwen wo ho amzafo nwumre ya de mekọ menhia yimfie na Dr. KK Sapoahini a wo kodi no ofenso abonten so a eho manso asore no ene yate se menhia yimfie atena asem no so de kosi seni ye bekọ no ne yakwa kodi nkomo anwumre akoda anka ne papa de ne kwa akwaji sikaduro hu asem no ene wokọkọ tena de ne pie ho na opani bi susu de afuto koma eye atena ya ehwe oman bombo nsensem so se ye kwe anim no terrorist sem no asore no omo nhyase no mo ye ncheche ne nkasa hu dwumadi emfama ye nsore ahodo no wa fence one papa me ahujiri sembie so ye kwa kosie obi anya yie me yesa na kwahye mochire amzanfo weni afufro pi ya manfo nkroso nsem ka obi eni akekese ne se kase ababi awo bia no anwumre ye ba ne ye dia ba besomo yemfa eye yenka mo so betima kan ho wabra o kan ho Facebook eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM o ko no ma o like na o share na de wadwenche no nsusuo no ma etoto no mo yeguso aye be kase ne de mamuo no a ye be dwam ede ama Sompa 93.1 FM ewo Facebook o call man na nsem ne de bere nyina ho mfoni ene ho pictures ne ade nyina no ebetwagu ho no ma enya asem ketoa bade we kese nwumre ye somo eye me na ye obo amalibi aboga mene ohinini amakranchi adazoa sof mami premaini kasia bonu bobrodo nchono ankasa enie ya shase ye de free man penina na do dan kwaku for watch man pese be ma boda na tena ye ne waya amamre ne amane a afidie mu no tianwa ye nuanom small scale miners ne be ye adwuma enko ese bi omo de mercury sam eni nuro sam ekwa akwa adwuma na be kwa wiase na ekwa akwa posin e de ama ye no se afidie we man penina na do dan kwaku for ne waya amamre ne amane apa hontuma ewo enkrapompene man tem no mo se atiefo pa atwere amponya nkrompon bose yadom a wa tamunu kuma Shramo ebeka senenso a mampanina na do kwa kufodo bedi ade 2017 mu ono no a eno cycle kase was small scale mining ene galamse nyina so sakwan omo faso ye omo dwuma no a omo senso sensase sayemfudo no yentime entretena sentwitwie ne sapenin boni bia way from aboni of VIP bus emo nsenso nyina na dan koma bi nchirima aba bebo yetiri so emedu ba bi kra mampani de na konya wote so mampani to so sese galamse kon eno besoye ama Ghana fo ato abetia no a womo ento ba emfa entia no na enei sa na mo ya womo etuye mampede chese small scale miners nyina aduomani kwa akodi akira sa fidie we ya aba no ebebua kra ama madwuma no mo ye no ayesem prokra dia ma wo mu a omo de sa fidie ni ya adwuma ombenya gold dodo no asense womo de eye excavator ku nu asase no afuntum asase no de afra yanko tie mampani na do dan kwaku fodo se ne osika ne nsem faye ene Government will continue to deploy appropriate measures needed to help protect and safeguard our national environment for posterity. In our efforts to help protect the environment, we've had to take far-reaching measures, such as authorizing the involvement of the military in Operation Halt, as well as decommissioning, demobilizing machines and equipment used for illegal mining in forest reserves and water bodies, which have been designated red zone for mining. Far-reaching and biting as these measures have been, they were necessary to halt and reverse the trend of ever-increasing turbidity of our waters and the continuing degradation of our land, and to safeguard our environment for posterity. But following our heightened drive in recent times to deal with illegal mining activities in red zone, many illegal miners have lost their illegal sources
sources of livelihood. It is to provide legitimate alternative sources of livelihood for such persons. That in October last year, I launched the National Alternative Employment and Livelihood Program to mitigate the unavoidable hardships that will be faced by illegal miners. The program is intended to provide good economic livelihood options to illegal mining and its associated activities, and to enable those adversely impacted the opportunity to work and support legitimately themselves and their families. As part of this program, we've rolled out a national reclamation and reforestation project to reclaim degraded lands and transform them into economically viable land, whilst creating job opportunities for the youth, landowners, and communities at large. We've also revamped the community mining scheme to promote responsible, sustainable, small-scale mining, which will support the Bank of Ghana's recent policy to purchase gold domestically to shore up its reserves and to contribute to the retention of value of our mineral resources in our country. This morning, we're witnessing another important milestone in small-scale mining and environmental sustainability: the commissioning of 100 mercury-free gold processing equipment, commonly referred to as gold kacha. As the name suggests, it is equipment that extracts gold from the ore without the use of mercury, which has been the practice for several decades. This equipment, I'm told, also has the capacity to recover over 90% of gold from the ore, and therefore gives small-scale miners much more gold than they would have obtained from the traditional method of using mercury. For Ramada, Nirano, Son, woman, penny, and another Danko for the Yatin and Canaway, a Fidiano and will be on one crapumpumantum or the Sansami, at two January, and a saw for way and sassy, any more to the dear Huns and some so, honorable, a Samuel Abujinapo, as so, anyway, as also. In our quest to deal with illegal small-scale mining in our country, whilst at the same time promoting viable, sustainable, and environmentally sound small-scale mining. This is a further testimony to the vision of the President of the Republic, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, to bring the much-needed development and prosperity to all Ghanaians. Mr. President, since you charged us to tackle the age-old menace of illegal mining, which has resulted in the destruction of vegetation and the pollution of water bodies, we have adopted a two-pronged approach, that is law enforcement and the reformation of the sector. In the area of law enforcement, following the holding of the national and regional dialogues on small-scale mining, where we built a national consensus on the way forward, we have held engagement with all 16 regional ministers and their respective regional security councils to lead law enforcement in their various jurisdictions. River bodies continue to be red zones for mining, while recognizance, prospecting, and/or exploration in forest reserves continue to be suspended, except in exceptional circumstances. Forest guards of the Forestry Commission have been working with the relevant security agencies to enforce this ban, and we are in the process of recruiting and training river guards to protect the river bodies. We have also resourced the Inspectorate Division of the Minerals Commission with logistics and personnel to carry out their inspectorate and regulatory functions. In February this year, on your behalf, Mr. President, I handed over to the Commission 20 pickup vehicles, 10 blast monitors, 107 desktop computers, 68 laptops, 19 printers, 11 photocopier machines, 102 uninterruptible power supply, 5 scanners, 3 projectors, 3 survey equipment, 2 plotters, and one backup storage device to support the operations of the Commission. These officials of the Minerals Commission indicate to me is the biggest single retooling of the Commission since its establishment. Mr. President, we have also placed a ban on the manufacture and sale of the floating machine, popularly referred to as Shamfang, and we are amending the Minerals and Mining Act 206 at 703 to expand legally the scope of this ban. In partnership with the Ministry of Defense, Operation Hall 2 continues to support these law enforcement measures. Admittedly, there are still considerable challenges, but we will not relent until we eliminate this canker. Mr. I was for Yamraswe Jenny or one Raswe Fiema de so more than Manguabaton Persuas or Norcona and the minister or way and Sassini Modu Rodia Hunson Samso, Honorable Samuel Abdullah Jinapo and Yeten Kano.
Yetua kasia bono eso mampania be de che Dr. Laji Muhammad Baumia na da jeni poso e wa brankase ye no so bosomtwemansi mu ni nyina da ne sese de beye na enwumasua ni fa bi ye nsa no dwuma betumi agentre ha e wo man no munti Ghana mampanyini na nado dan kwakwa kufuado atwantoma e de ese ne kokoso so obedu obetumi biada na tumi aboa na ene akoda akro no wie suku kura na ban e ma wadwuma wo nsa no wadwuma se pan no a woto ade pam etire ya weda stay bender ni nyina wo kire bi enso ewo ho na bra dwumade ni koso na mampania be de kire beto dwa se na nado dan kwa kufuado na ni so ade hu no wo mpesa Ghana babunu bi abeka kire we ye kwan ba kwa wode sa kira ne ememu na etumi aboa enu nti wo bia fan very serious. Skills competitions provide a great opportunity for employers and industry involvement in competitions. It helps instructors, tutors, and trainers to further develop occupational pedagogical expertise. With the realignment of TVET institutions to Ministry of Education, consolidation of the free TVET opportunity, and My TVET campaign, the number of students placed in public pre-tertiary TVET institutions stands at 57,399 out of 64,641 vacancies declared, representing 88.8%, and 44,992 have enrolled as of May 2022, representing a significant increase compared to previous years. Nananum, distinguished ladies and gentlemen, our government's commitment to transforming the TVET landscape is unmatched by any other government. It is unmatched. In addition to the 32 TVET institutions we are about to construct, government has massively invested in TVET over the last 5 years. These investments include the upgrading and modernization of all the SWAL 34 National Vocational and Technical Institutes. We've upgraded all the 34 institutes. We have upgrading and modernization of heads offices together with 10 regional offices, upgrading and modernization of 5 apprenticeship offices across the country, and upgrading and modernization of the Opportunity Industrialization Center in Accra, comprising construction, rehabilitation, and equipping of laboratories, workshops, additional classrooms, hostels, administrative blocks. 2 new foundries and machining centers have also been constructed, one at CSIR in Accra and the other at KNUST. Mampani abedi ache yewura Alhaji Muhammadu Baumia brankese komodia koso no ena no cheche mu abana ni so ade woni kwan opese wo faso na TVET Ghana nkoda nyina abenya mu fa akwanya yenya obia wachire obia ekobi na no ba foso. Okay, ubo trim kokori twaso me twaso na yakọ yanimu a na mampani nsem ya waka ye ya e na obonwura mu ewo nwasuaso ya onumonyamfo Dr. Oseye Wadutwum Church of Pentecost weda na wonu so gina dwumadie no ase bi na ase ni nkomodie mu nu na ase 2024 ya wo wi obesi amanwansansi mu o maga na ebehundu wa wi aberewa nkunuma MPP amanyoko wa na edi animu na nado danko akufuado woduma wa wi ni de hala na beko Bawumia Canada Japan anyone mekeka ho nyina na no na nkasaye no mu no ababeto dwa se Dr. Yawosedutwum ese waji Bawumia atumbi saa no. Bosomtwe will never forget Nana Adodan Kufuado, and Bosomtwe will always remember the Vice President of the Republic, Haji Muhammadu Bawumia. Bosomtwe every thing Nana Adodan Kufuado da. Bosomtwe every Vice President Muhammadu Bawumia da. A baby a better than the Bedinachi. A baby a better than the Bompayaman. A baby a better than the Bacasanyame, and Manakuma Mu, a Busadia Bianramu. And the other name the Onakumazo. On one and him, I say, Yamama and Amramu. And the other end to Hunakumamu. The review of her Danakuma so person Yame and Yamanua. Or some chief for Betsy and Empire Bonds in the day Yame Katra and Yaman. So, Vice President, when you pray, whatever you want from God, God will talk to Bosomche. And Bosomche will respond to the call of God. And your vision will come to pass. We just don't know what you are praying about. Only God knows. Bosomche,
Great land in Asante Mine. We are seeing transformation, and honored to sit on that platform. On Monyamfo, say I would do one on an Wakastan Sabo so much. Oh, Ombekai Dr. Laji, Mama Dubawo Mia Papa. Inshallah, inshallah, inshallah. I was on 47 Wabaka and why I can't say some 93.1 FM. You may not see a Cassian and son baby a Wobiano, Yagusu de Mouse type Biebino. Ye come say go or some 93.1 FM so no Okosunia Bontenswa. I also saw a some 98.9 FM. Some 98.9 FM. Kasi e boom fumpa na edia dencheche na eyachia akwako faswa. Ye nuano mo bronen mpotamunyina. Kasi mu hwam yegusu ede sumwo mu yento soe na informa enko bambo hu nsensem abusuafo terrorist samoa asore okroma sesesi a enra yanti asempa e wo Nigeria bontenso no ene ne wo pani bi a wabene e bambo hu nsensem na agrification esre atraya ehwe ya fisem bambo hu nsensem so se enani kine ya omoma ne nya omasem hia no mo enhya se ye nkasa ho ene ncheche adwumadie informa ye nsore ahodo no ene masalachi ahodo no ye ko anim sabre ya National Security Minister Mpeni Mfodi Ababetuja sagana fo enya hweye autoso ne bema na yenhyase se ye be yesi ye di bibide see something say something ade ya wo mo ade abai ene no pani ne ss ndi kwa se ko no se bia ya no saa ne keka ena see something say something see something say something also mutisi form na say nsori a ebia say so me potamu ase ya no ma hia nsori wa ase nyina no ma ye nchechira ma wo mu obi ba so dem no mu a wo ye hohu ade na wosam ye wo ya no kra no se bia obetena no mu a ede ne de na wosam ne ka sa ne ma we nyina wo hwani mu satre ne be hyase atu sa na mo we owura nana agrififie song enkomo a woni Sompa FM nsemtwefo boy kakra ni kabadi sam wako bia Kumasi Ashanti region Central region asori for no mo statini asori for penifoni na ye meeting and one say security for mo say obi anka no so ye maybe security aduma na do be dia here proactive SSS emre we asori for penifoni asori for akese ni na no so to me ko security for being as a police BNI or NIB no to me ko asori dem so come on training na buying to me in fact money na nto no so it is also we are sorry be a Roman Prenti and sorry at was na say unso to me ko katre security force sitting from me na na mo dia tu abontin yes from mo so na my training kakra and so betimi aboa pa e ma ye ma mi bia wa ye mre ye papa bia wa ye mre e mre also kwa sorry anas in because of kwa sorry anas so wa so dem wana to renchem ba e den no nye send ye money na hu hia enyen tu sa na mo na SSA asori mpanyinfo bomode twisa na mo no ende de die wi asisi kofa no kane no na security mote ho asem enso omai bia bambo ene di kan any security enti mo mfa ni se nipa ne bodanfo na ne kra nya sa konfo ni na omu yusu omu ne se nipa bonfo ni bi na omu yusu omu se onye ne ho te se bodanfo onye ne ho te se ne na dwuni adwuma se de kafra onye ne ho te se yarefo so na se nipa na di wodem enti emfa ho ye tie dia se nipa ne hwehwe ne ho ansa wura so dem sa asofofo na ebinum ye ka security for ka we na so mo ma yanye ne ho na Yesu wo ho mo ma yanye ne why no see Yesu ni ho en prophet beblia se de ka from mo bompa ye pa o enso do se Nyankopon e ka se ne omo mra so no se na Yesu ho nso Yesu ka se omo mra so enti o ja mo kwa mo nkwan Abuzanfo nana agrififie son ye tene kan papa wabene pa wo bambo hunsensemo yafrukutum wakase mpunepuno wakase enhye na wo srese National Security Ministry no ene atena ya ehwe ya fisem bambo hunsensem so no omoma ne nyoma semihia nhyase enye ncheche mansore ahodo no Asem Kroya mo Boise Diocese Methodist Church Ghana Penny Power Danos of Penny Right Reverend Bafo Esiam Mwa Asamwa enso ene Sompa twetwe nkoma yebusa nse papa niesi na jedi yi musumu sense asore no se yawro hosem papa se nemre ya ni bia bayi ni para se ni be sode kwasi adadwade se okwa akosum ni nyame na obi be sane atubraman ede agu wo mu so nkoda e ma ne apemfo wo mu akum wo nu basa no na
nyinaa nipa no kyese nyame no wakwa akosom no nanso duro nyame antumi astopo tuo no na ayekom wo mu nyinaa no tore bi ensem no bi sisi se ya nanso yese de nyame ye ne ye na pede nyina danso enam ne kwan so de aka ne se asore no bema ni da wa ye adwuma ahyese ne nso ye bema o mo nkyerɛkyerɛ de na so asie mu nyini firim ne awanyini no yɛmfa ne ntena kyɛn ne ma mabunu ne bi meka ho na bambofo no mema wo mu nteteye obi wura so dan ne mu a ɛse awese de nipa no so ne ban tie ne nyina ne niam odigu akwa mu susu se ebetumi aboa aso no Ghana Christopher, and he said we don't have to take things for granted. Say be a Ghana, a bin see her, a bin to me see any other Debbie, or see me any daho, come on, near rain. The Jesus was say empower your osses, no, nay training woman, Ebenya security personnel, or my big training as well osses, send your baya, the Kayako Kenya, who last one day more. Plus all the BMA, and the Nema, and Nema, and if for the power airport, no, Kenya, so no, will be 2 rats on them. Yet the Nema baby for say, well, for you, the sober, okay, said they will call Oka airport. I order pepper. This a brass Ghana, solid, yes, I never be. Yet my osses, no, yet any wobble. So be rats on them, yan fast animation, who say, it will be an answer. I did be a victim of Prendipa, any Pacron, and Sunday, my new room. You can say a fan of rat, or be able on them, is all assume yame, Obia by a manurum, Obia my manurum, you never be hoson na breach labo. He said, or see ya osesa, ya ma security personnel, train woman, you train one well. Then near my checking ni pa, Obi Begurama. Yari children so hano so say boni bia ni ho ya masane ya manawuram yesa ye bie ye ka say ye bie pono na to am obi nwuram yo a o he ni baba ya ho so na ade enye fe asi frase a asole bie tiri wo mo say wo mu kurom no enkron kito no de ye nyuru ho no ma e dise kakra ye tire ya asemu na say de we no we bai de na e wo say ye ma because me ka say ya training bia ma ye ho ses no unfortunately ya na ye tire wo no because say de si ko de we hia security for sabe some mama being security no mu ye pa amom so ba mu bi na the training ni big afras as well ye na enkron kase mu nkan ni kuma we Boise diocese Methodist Church asafo of penny oda no na ye pesanki ebowura mu ne ewen hyehyeye na nanu muzremi fo nso de agu akwa mu efa wonom so masra chimpai bomu na santimanta mu dwem training anaso of penny oda muzremi so na no Sheikh Abdul Mumin Harun sabre die okoya sorry nti ye hye mo bosompa fiti na ekopem ocha no mpa no nsi akase ebo no so no ye beje na dwenkyere Abuzafo egusua Sompa 93.1 FM ya nyumre no nsia kase na Sompa sunyan 98.9 FM ni akabomu a baby a wo bia na de kase mu otwam sommo no yento aso yegusua de mu oboase abonte so na oboase fast Ghana fire service for na yese wo mofidie mumru ntumi a wo mo edidum jane adeade a na arahosam ne se wo mo enam kwam ye wo mo kwa akwa adwuma se ne eda to ne ede a yesufre wo mu service for mumro memamro na ejato baby na fire service for na ekono enyomu na mu a ya wo mo soma de hye wo boase ne mpotam de yese wo officers ben gwoche na wo mo ete so wo ka mumru ntum no a yese e friend se fire tender nim na boase stadium wa junction so na se yede ade na CEO se de ade ene ba yo no mu ya no so wo ka mumru ntum no amuni atofom a he na fe na ni akwa yenyan enam so ma officers mako ngwoche no a na omugu ka ni mu de se ene kasi yesi omo dabrem edine pa ya yase so makogu konfono chaban ya sabia a doctor for show mu prekro dia ma wonum aweso benyomo etiri edidimu na fire service commander wa santimantama say ora Harry Giwa na ene Sompa family samjo for edin koma wo che se ono de onfo so bonkomo bia se contractor na wo yes akwan no na niam bia na wo se odidi gugu na akwam no wanya ekofa sare husemi nyina bae Ufia anka ese omu street so omu di omu ko street but before mbe huno na ya blocky road na wonim say fire service en so a enye say court to say me car it's an emergency so I say the some sort of speed being for save the situation so before me realizing now they were almost close to the blockage so I say na road around it so maintain but so when say we no so tank no so more heavy into 10 year into no form the form
And Sisia Nipa Bay eats Apra Munina hospital. But thank God they are all responding to treatment. And 4 were JG and 4 also were Governor Hospital. Young Katro Mukra, young Tromu, but they pay the law, at least they are supposed to inform us that they are coming to block this route. We are not saying they should come and look for permission, but to inform us, say, ye blocky had to say, ye buy a scene, Nanka who ye bay, not driver no one who say, a blocky into ye buy a honey say anything, into one fast Americano and co. But because of me say a straight route, it's not the American. Because they fix it tender way just last we had to struggle before we were able to fix it. See, I fix it. The answer about say now you need spare fat in the beer say about say prayer there is a sacrifice another fire station. And say no the management this we work for you. Yeah, observe for way ya Santamantamasi opening power that Ghana National Fire Service ya no ACFO Henry Giwan yetene kan ningina fire service worker muburuntumwa ya fra wonu mu oboase abonten so say jato babie na omo mem no enam kwamo ekwa kodum ja no na arehosem wesi ya omo for ya tender na muni ahwe ada from say team ama officers ben wotwea na omugu ka ni mu no de yeso mo dabre mu odene a nyame adom komo na oni eboi na wo chese mu nan de Radi na dum na ara womo ho ye na nan aka no na mo hwe ne mo se Nyankopon no a wo say ade ma doctor fo je hu sikadie no bekoso a ekrekro mo no waso mo yade ede ama wo mu ya to so ne Nkran district court no kwa setena ni nyina da ne say abrante a ye friend Evans wo ponchecheku Eprobo so many that also me san and send be told just say one one ba na sene mu ba wa twene yire de say what ne kwa kwaji sika dro na ania say deja and I'm so me bra court to kwa setro tembuafo ye maame ama adoma kokwache etie dwamu wose yemfa ne nkwatum remande kukum ni ensanfa ne mra no onwenje na sem ho ni mra nim ni lawyer Raf Japan wan twe bibia wa pene so tie mfa ne nkwatum na emomotembuafo ne say abri biada lawyer ne beba so opese won ne kasa no wo mama kwan na ensem bi e wo hon wontimi emusebusa no na bra na prosecute aduboni chief inspector amwa ebo amane wo koto ene wo so owura Evans opochechikui wo mfinhia no aduanan so wo bi a watena walande afie atwa mu no se nipa ya adwuma no obra wono ana eka wontra wo biem to beba betena wo ma Ghana no oba ye no niema we so ama no papa no ne nyonko bi kodi nkoma a wo kire ne mu se ne ho kyere no wapa ne ho a wo pe ne ho wo hunu na sene mu tinka be ya wo mo no so ene e wonu moduru yefo bi ya wa wedare eban haba asem a ene e wonu mfampa wo yibi kom ya ene wa nkramanta mu to ne beko ampada wode ne koyi wode ne koyi no so wankoto aboa wo wa nani da wakan e wo kasoa ene wo se ene wo suro ene e brafie ne anwenje ho na asem a wo mu be kire mu ne se wakọ ya na wonu word boga no kwa kire oduruyefo ne se won de wo suro wo tika ne wa wo se troka emu mienu wo betimi di wo maba ne de ayesikaduro no eno wode ne baba ikopie mu a ekwaje egon na asem no afa na court no afira ase enti de atue mu bia no ya de betu ja sanse oduruyefo no so ne nsem pa bobo bakura yi mu Yancho so yeguso de mu wasasem ya ho na abrantie ya no de ne baba kwa komadu nsini no ama wakuno e de ayesikaduru ama no a ho asem kopie court na obiri na kwa kwere remand no na busuafo cheso omode hye no nyesa na wote ono no yo brefo a woyire ne ho ye na dwuma ya ne nuanom nyina agu abrochira wo mo bre ne kai emu otonton kai a owo garage akese ebi okumase abonten so ebi won krapumpre mantamum ebi so ewotema abonten so a wo hwe ne ma ahu se wo ye brefo pa ya wo ye na dwuma ejisa ansam na dunsini no eka edi ato omode hye Evans opon so no omabusuane fond de omusomu a enye ye eno nti omosro my Ghana post ye dwuma ne sa asam no a ababato badwasre de sa no wombesre wonu mu ada se suhyefa ye mua entempara so sa dunsini no eno omonko mantam ne sebro nyakokwa a wodagya ho no no so omomfa no nkogina mra no no omode omugitum so omode hye Evans opon no wonye eye ni brefo a sikasika sam kra no na ni edi akire sa ora ya obedu eye ora Evans opon ya enkode ne baba ekomadu nsini so onkunu mfanye sikaduro ma no ni nua pa ni mpon na ene no ene eye abusuafo bi ene Sompa FM
nsɛm twɛfo edidi nkɔmɔ a ɔmo nsɛm a ɔmo ka nyinaa ne so ɔmo de hyɛ ne deɛ hey sune yɛ agyemfi efi bia ni no ntom deɛ ne ɔmo ka sɛ dunsini na posifoɔ ɛnkɔkyere no no mu nya adagye ɛnhwehwɛ asɛm ne mu yie Papa Ivan Sopon ye kana asemi ne na tena chepa film kura blim na de nyina beduru sabli asema bai chese eye ma dwe mu nya kyerese ye nipa bi a ye ba busua ne mu kura nkasa na busua no mo obi mo nsem obi ankasa ne nua no chese fana ewa manone na buruchi ntino asem we ba ye no aye ma mitrim kesene nti mesre Ghana Police Service ene mo ka bi ewo mu nyina se mesre wa asem bai mo hwehwɛ mu yie pa mo investigation ni yie pa papa ne de anya se bia tia na make papa ne de nya sa na otie kura anu ameti asem no kura no abo mi pusa mantima ni di na emo ma wi ayi kura obi bo asem no so kura no mi bo mani ni suyo kokra la mi su because minim na nante ache on tesa ni nua panyina na afa no kwakubu ali a wu America ono na menene nam na afrane mkura de no mo yankora nketo amame besi na mi hu na ne ho asem boni bi ada nti asem na esi no se nipa na de ato ne so a ba bia nto aduro no nsan ni ho na ye me ya papa sa abane sa afrane nya nipa boni ni afrane start se ni nua no de systems bre na ode ye adwuma no anu na ma na wo bebre na nkere sa ne ho kire na obetimi aye sa ade no media still de me hu photo me hu ene de ekoso nyina still me nyini Safran bit my sa. Asem na asi no de asem beba de asem kase pa baba because ye nya amane so ho sa. Komfo nipa koro na ama ne ba ne sa na IGP hwehwem. Me bo mani kura de nisuo sa abre ya me no kase me wira ho pa. Wo betu me aduane kura nya makodo na mesia. Because minim se menu ano ante sa. Na sa no. Na se nipa boni ni bi nso na achim na adwene. Amena koye sa so de sa nipa no nyame na ne bedie. I was on phone to where I busia modesia ene abrantie Ivan Sopon and HS or modesia ne dear Branton war brefo ya wo brini mo jeni pa eye juma eti says sikedro samne dear or mo esomwa enye na Arabia or one ikro mu poano yo ne na wo be mi ensa esoso sresa mansan yenka busia ne mpaibom Mikunu esuban die onye nipa woye basabasa mikunu ye nipa bia se even puse okon tokwa krambo no onye ebida enti sa die we ya enu amitiye ama me ho adwirime na mesre etiefo se meselemu ensa danseyem bidinyamidi mpamuchew monke bi emamme meselemu mona mu betimi akabi amame Misemo kebi emame na monhwehwe asem ne mo mam prisifo meselemu monhwehwe asem yimu emame na meselemu se saa konfo ne nso no ewo se mutimi eche no na mu bisa ne ensem bi because menti eniema bi ase enti mesele etiefo nyina se meselemu monkebi emame na momoame meka se blue 12 years because me ne ba ewo 12 years enti me ne tan ye blue 12 years I was on phone to the Chrome Puano and now some performance some chef opens Medu Catarante ye bura honomwa eye obaba ko na wo wo chichi mu se baby abusua ne gina ne de mu odren e de ma wo mu pa na eya yenka wo no mu mpaibom Yebe kampa bomu anache se tafu pa 2 enso na ebubo ba wo fin so ampa ba me ni nyina da ne se yesu obi awu ye no ho ne me nyina da ye kwa akosie no ye makwa me ye nkosie na sie ye ho chese wudwen ho dwen enye yie enam so mani pa no a ye dwa no anke ye kwa akosie na ye ho bibia no yesa de na kwa akɔhye mokyere ne yesi ye pawade esu ma ebusa cheche na nasafo kantanka na sem no ni puduo no ankasa hye na no me kwa homa ne so hello na nasafo Mami papa bi. Ma ju eburu. Wadaro ma mejosu obahima. Yo na dia na asi ewo ampaba men. Kire mu kakra kire ye ne ekatachie. Wadaro ma medawase na mada atifo a anyumere mu tie Sompa FM ekate bo nyina so no. Mama mu nyina ba san aso ache omo. Na mami we die ye se ade china ya ntia se mofa mandawo mampani mo se ya na ifi. Nanu fiada etwemu ena obedu office kromu ha ne bro no ba kwa efe no ampaba me eho ena asemi esiye na bosumi etoso miensa ewa afimu eye match bosumi no ena opening ba kwa
Nidin ede openi ejebi nimfie unaye wa tasefasa to no eye aduosia ensia 68 years ana chedam po Nyankopon eto ne nsa ede hwe openi abusia hia edi papa na watch da die on 18th March 2022 afiem ana yebi ne na watch da na abusia tena tibi ne na watch da wie no na chese sɛdeɛ yɛdi na wɔtwe da emu na yɛbu na yɛde ayiyo ɛhyɛ no ɔmobu na aba bɛsi ɛyɛ saa efie da etwa mu ɛna yɛbɛyi emu no na yɛde atompam ne memenda ahomakye na yɛkora ne memenda aba bɛyɛ na yie na maame abusua ntutuo nyinaa da ne kwam anɔpa yɛakɔ mɔkyere akɔyi funu aba abɛto hɔ yɛafa deɛ ɔde da funu ama n'aba waba abɛdware emu yi esiesie edibia no amusiesie fo bi so omo siesie mu no ama omo so decoration ya bo decoration ni na wie ya wo be se de video ko Sunday mu a ahwefo ene omo aka nyina be se de video na tipate enuane a ye safu jina na ye fra ahwefo amomla Facebook mole ne ne ma wonu maka etew any aduane a woman wam de ye nyina na abode no esra momra Facebook any fie no tumi se any bama pa titifie twahia ya sensa katense mama mode ya se mo arewo so esre yo katanka to aso okay aso na esre se de okay na sai arewo so na wo hwe enuane a ya ye enyensa keto dokono donku emu abusuafo nuane okunafo enso enuane ono nso aye wo ne fie ayekọ ho no nso nyaketo a ahoho a efira chichi benche ye nyina ba bedu ofenso kurum ho abedam pabame a obia ne ma ahoho okunafo ahoho abusuafo sese enipadom na no ena na nyim be te se no npa mu ko nonum ne mpa mu bem na no yen kotin a bofo efiri yewa asante kodoko hina himfie manhia aba se aye na ye ba be no ye de manhia so ene ntama ba beto aye ne so ye aye na enyeyi ndidi se butia san de funu ko so mo kire na niema ka ya ye nyina no eye ka ne bo butia ne ka na mame asewinche mu ne sei ye de ne ko ba na ye wewe mu na etie mu no na de tene se Ajebia wasu mu a ye ba be na ye saa memenda na etwemu a anyema nyina ko so igaye no o maame pa o de ne ba ta so onua ana omodi ema na yelupe ena ono nso so ba ene ampa ba me no ne hene a wote so o hene ne din de na boachi yado na ensensen bi ko so abusianim ema papa ya wawi ebe ye dansini e wa asemni mu na dansi obedi ye no ekotia a ohine na otia konya ne so no ntema ohine ne sa ba na ho be ka che ne ze wodi asem ne se ko ahemfie bi na papa ne ma media danse na onye ne foforo ma no anye sa ajapade o fie ne kwa abonten a na papa nsi ka ta dabi di oni wo mo ne ze asase ko na mo kan wan se ne de eye oni passport ne dia e to di media danse e ma wo hene enka se wo je ba fie nti no ya jaba eno ohine bi na ka che ne se ene eta ubebi adanse ama ya hwe eti papa yi na so e ma okobo onua no nka ya ma ne se asemo a onua na na boachi ya da aba be ka chere ni maame ani nanu ani nansa na me na wo twi ni so pepepepe papa yi da ne dem onyare enya hwe ni ya ne se owuyade atiesi ne so yenso de ne ko ayaresabia na ayaresabia mpaso ana papa ne ka se owu a abusian fanto ohine ne se ma ohine ne ma ne yi ase onya no e wo ne yi ase enumu ana papa no edi wuye odi wuye na mpanimfo tu wona ma mo kobo ohine ma ne no na chete simamu nsem chete papa ya wawuye ya nka e ba be na yi no ne kra ene de sa se de mo ko no eye kosia ene ko hunu ye se papa ne kra agina kosia nim de tiene se ama abucha na ntena se anka asem no ama asopa ne de ho bia no he na mfa ama na o ma anya amamra papa ne ba be ye ensamantoa eno no he ne de koda manhia se manhia mbam
na manhyia ma mehwɛ na abusua no nka asɛm no nyinaa na mpata bi ohu bia na ansa na yɛde amu no akɔhyɛ fam ɛno na abusua no so gyina sɛ ɔmo nka asɛm bi a nnɛ nka asɛm bi akyena na sɛ obi na adi papa no bɔne aku no bia a ɛne ɔmo bɛsi papa no ama de bɛsi biara no ɛbɛsi ɛno mu ana papa no san kɔɔ manhyia bio ɛkɔgye manhyia so ɛwɔ abera na yɛfia da a yɛde amu no ba bɛto hɔ ɛba bɛkora yɛ bibiara no na nnwummerɛ bɛnno no mbrɛm ɔma mpanimfoɔ de ɛso fi manhyia ɛbɛto amu no so ɛtumi nuaba kyɛ sɛ asɛm a ɛsi ɔfe nso mpɔbɔne ɛfia de atwa mu no a ne ne memene da deɛ na ɛnya asɛm ketewa a ɛne ɛmu nkyerɛmu ɛna ɛde ama mo no maame yamu na kwacha ma kyerɛ sɛ da bɛ no ɔmbɛyi asie sɛsi a mene wo kasa yi deɛ yɛbɔpini abusua no ɔpani yaw na asɛm a wɔka nyinaa kyerɛ sɛ afei ɛna wɔsan akɔ na akɔhyia mpanimfoɔ a ɔmo efi manhyia ɛbaeɛ no na sɛ ɔmo hwɛ na sɛ yie bi atumi tɔ yie ɛwɔ abusua no mu wie bi a ɛno akyi ansa na ɔmo apɛ ɛda a ɔmo bɛsan ɛde ahyɛ nti bɛka saa bɛm no kasa deɛ me nuaba a yɛnya mfa ada biara ntumi ma abɔnten sɛ yɛ ɛnɛ anaa ɔkyena anaa dabɛn ɛda biara ntumi nya ma abɔnten me nuaba safo saa no dɔko bebrebe no wɔn bɛtɔn ana abusua no yɛbɛkyɛ obi abɛgye bi akɔ fie sansa dɔko no sam fam no ɛne drink ne jama graphic dada no no wɔn de bɛɛdan yi o sɛ yɛde bɛkyekyere nneɛma o saa dɔko nyaba asɛm yi abɛyɛ ho sɛ papa ma ɛne fɛda no ɛna anwumɛ ne nanadwo nyinaa no yɛwɔ fie hɔ nyinaa na de yɛbisa ne de sɛ abusua nneɛma mu yɛ ne dɛ adane awɛ ho sɛ gravy ntosi abomu a yɛakyeɛ no ɛnkyena mu a yɛakyeɛ wɔ pan ahodoɔ bɛyɛ akɛseɛ mmiɛnsam hyetɔ a yɛayɛ dɔkono a yɛayɛ afei na nkonnwa wura ɛsɛn pake ne nkonnwa agu kaa mu de akɔ yɛtutu tɛnti a yɛabɔ ɛna ɛnedaeɛ wura koraa deɛ wɔ so wɔn deɛ da no wɔntumi de sɛ adekyerɛ ne da anɔpa a ɛna ɔbɛba bɛtutu ne daeɛ nneɛma eti nnuane no nyinaa deɛ kyɛ sɛ ɛbɛbɔ ode mu a safo katensi hyɛnhyɛn no tumi sensan fie hɔ ama adeɛ kyeeɛ ɛne daeɛ no nyinaa wɔ fie hɔ ama adeɛ kyee ansa na memene da no anɔpa bɛyɛ sɛ nɔnkono ɛna ɛnedaeɛ wura ne bɛduru hɔ a ɔno nso bɛtutu ne mpa ne nneɛma ɔde bɛyɛ ɛnedaeɛ no nyinaa ansa na ɔno nso de kɔ ne nuaba asafo de wɔ so too fam no sɛ wɔn nsie ne wɔ hɔ no a yɛasase bi yɛ nkyiri fun tí wɔn tumi nfa ne nkɔ baabi foforɔ sɛ adeɛ wɔ mu ne sɛ ɛmu nankasa bɛkɔ asase biara ase ɛwɔ abere a saa nsiesie no ne agya ato ase no ne amammerɛ yɛ ne nkɔɔso no ɛno ɛna ɔhene no ɛde n'ano ɛkɔtu mu wɔ manhyia a ɛno nti manhyia nso so ɛde ɛson bɛtoo so no nti sɛ yɛbɛyɛ ɛson kakraka yɛ ɛde abɛbea mu so yi ɛfirifi kaseɛ mu na aba ɛna yɛ sɛ ɛson no ɛfirifi kaseɛ mu ɛna aba ɛno ɛne ɛde bɛsia baabi yɛ ɛkeka korɔ no so nti woahwɛ a na asɛm aba nti mede wosi a woaɛsafo na yɛde ani adi akyire na bi a yɛbie kwa mu si yɛnkɔnkɔ si a yɛaba abɛhwɛ baabi kora yɛde koro na wedeɛ yɛmfɛ nsi yɛnnua pɛ ma nana asafo kantanka wɔfe nso ampa ba me ɛna wɔde firi a wɔde ba no na sɛ wɔhwɛ mmɔle a kuku a no mu kuro mu die no bi ɛtew paa wei ba nkye nim kɔ sɛdeɛ mmɔle no gu ɛho apaapae no wotumi sɛ aben yɛayɛ hyitɔ yɛatete na nkora mu akamfo akafia di foto amenam na wenka yɛnyi yɛ boa ma yie ba yɛ nana sitɔ na ɔma kyekyere si wɔ no kube we ne sitɔ no ho ɛyɛ maayewa ne nkɔyɛ na ne frɛ yi ase ba ahwedeɛ ne kube ɛne yɛde ma wɔ mo ɛnɛ deɛ yɛaboa ma no bɛ no mo korɔ boa wɔyie no ase yɛnkɔ ɔma no so abusuafoɔ na yɛne anuaba ɔbɛdu nkɔdi nkɔmmɔ dr kofi kodua sapɔn adodo no ɛsademane sɛ dr kk sapɔn a ɛmɛ bi atwa mu no ɔyɛ pane kwankyerɛfoɔ a ɔda gmpc ano ɛnɛ yi wɔno ɛna nananom ne mpanimfoɔ a ɛwɔ ɔfe soɔ apene ne soɔ sɛ ɔnkɔdi fe so akonya na manso asɔre ho ɛnyɛ asɛm ketewa yɛate sɛ nnefi kɛsiɛm tena asɛm no so ɛkɔsii sɛ nie yɛnnuaba ɔbɛdu asɛm yi wadi akyire yɛnkɔe na yɛnkɔnkɔtie ne yɛkɔ soɔ ba maadwoe bɔyɛ nkɔmmɔ nti nnefi kɛsiɛm tena asɛm no soɔ no bɔyɛ nkɔmmɔ Okay, nana ya usani ya uzi kan no be se America training ni na yenim se na wi afia kenchen o ya offense ma hine free mu no
sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛnya nipa ɔfra ama na ba bɛsi ne nan no no nso akɔ akɔyɛ nsɛm pii ɛnam so ɛma baahema a ɔwɔ ɔfe so no ɛbɔ ɛyɛ dr kk sapon di sɛ nkagya ɔno na ɔmmra mɛfa ɔfe so ma ahene akonnwa no ni na ɛno ɛna abusua yi yɛwɔ ɛyɛ akɔnkɔdeɛ asefoɔ na afei yɛwɔ ahyerɛmufoɔ na akɔnkɔdeɛ asefoɔ susu sɛ dr kk sapon no ɔnyɛ busuani anampo so ɔnyɛ desini nti ɔnu ho kwan sɛ ɔba na obedi ɔfe so ma ahene akonnwa na ɛno na ahyerɛmufoɔ susu sɛ saa apapa ya yabo ndia ya Dr. KK Sapon ɔyɛ de sekan a obetumi aba bedi akonnwa nti yɛnkɔmra no ɛnɛ de ɔmo ba menhyia pɛtokɛsie mu ɛbɛ na asante mangua ɔte kɔkɔɔ so anim ɛna afɛ obi aba ɛbɛbɔ nunkuro na nkurobo no mu no ɛna ɛyɛ akonkɔde ase ɛyɛ abusuapanyin nana kwadwo asembuaten ɛde tu dwa sɛ ɔnte aseɛ sɛ akonnwa atɔ na ɔmo kɔ akɔfo obi a ɔnyɛ busuani mpo onye odisini so omra na pedi eye akonnwa kese ntese eno ena na ahema oye ofenso ma ahema eye na na se wanyako enso de batu ja se obi obeka se eye Dr. KK Sapon onye disini no na obwa na utumfo etugu se ene obi a enka adekonti a we susu se we nya disini we se we ya disini de na obi anka na no ena konkode asigi tiapanyi eji kasamu no kasa no se yan kasa na yewo ye ho na sana no na ofenso ma hima se eye akonkode asefo edi nipa nson ne baaye na ahirem so edi nipa du ene baaye na esa akwakoyi nipa makomako du nson na ese nipa makomako du nson na ahima obedi yidie ene ne okofa eye Dr. KK Sapon ba se sadia ono ye de sikan nje be ya o mamedi akonya no na no ena omukoduru otumfo anim na otumfo bi sa eye akonkode asefo sen no mu se eye Dr. KK Sapon onye busuani ana na omo se omo nim ni baabi a na eno ena busuapi eye nana kwadwo asembuate na no kasemu no se wakọ na eye ofenso mahima ho de adesiri akofi na kanta gunu so ena ofenso mahima se ne ena ebi amachi na obeka ntam no ena otufo ka se ne yemfa sa de nto ena eye akonkode ase abusuapi side batu ja se onze emra so se o se omuyi akonkode ase ni ema no bebedi ofenso abusuapi se akonkode ase fo omo akonya adu omo obese eye ahamienu mfi ahamienu 200 years ni intino omu se eye ahwemfo fo de omo nkan kwa ena otufo bi sanse manim na wo ka we afedi o se ma tia san ena omo san edekọ twere ho ena sisia no otufo akase sani ebeya ofenso akonwa no ena ho nchentino o se obi ankofa ne busua bi amra abusua di ene abakwasem ene kakari akemfo se he wan na firi ho na we ba ye wan na firi ho na we ba obi ankonkofa mra ene akokode asefo nkofo mo de ahiremfo nso kofo mo de mra no no ankasa be mo bre no ma san ba besia na ene baabi a woso mo de asem no so mo de aso na pepe ye aba ntia no mo kosia mensia fotokazem de na ya bo a metumi aka se otufo asa tu asa da na mo se ofenso akonwa ne o ma ne na ho enchepi ntia ne o se family tree obi anko no nko dende ho no mo fathers mienu mra na obi a medro nche no no hunu baabi o de asem no befa eno da nchen ya wasabo abusuen kokose enma ne nte se asemi a oye ofenso akonwa obi edi hu komo ewo eye centrofo mu ananso afidie so ente saade a ono omu ni yekwa nte ne omu kopie mu ewo menje patukesie no otufo asatu asem no de ahyeda o kyerese obi anko na onkodo ne family tree no famra na omo de ba obehwe ne wasisi asem na pepeye ato baabi e wose eto bawa ya da sepa one nana se wanya ko nana fenso man hima di nkomo yentie ne kakra ebe pra akonwa no so no omiye maku eduwochi ne duwochi no nye sacrament ni sem de wamu si akonwa so ayi na ba ko pe enu ti mi hwe mu no bo be na friend Kofi Kodua Sapon na be sem dia akonwa no ma no na okan bisuan bomu na ohwefensuma so mafensuman ayekra behwe no betwa me nananom ma omodikan no duma pa wo mayeso eti wo jase siame bo
Yasehene amane ene abusuapanyin mienu no amane na me de me kofie na wo wie so amomo nananum etia hene ene esi ahene amane ene je se me soro koye enti se ntam no se mechi no kan ye dia ene me de minim efie no obaye no ede ho no kan tira bo so se me bin kan we Abusiafo ntia na menhia himfie krobia sante kotoko hene opemso say tutu otoso mienu Dr. KK Sapon hene a okwa kodi no offense abonten so a manso asore ho yewura etena so ena nana se wanya kon offense man hima ene enuaba obedu edin koma o cheche no ensemu ene asetena ne se ne esikoye abusiafo ye samobo se wei ye de ani kotwa wi se oneti asantemo edi echi ne bifra to bia no yefa enkamemo asemi ho na nkwase hifu fried na si akonya so asantimantemu wa maimuni nyina danso wono ejomtrani abedi akire Alhaji Ibrahim Wahab Tikuma ene wakasa wo kire mu se aban no emeso adwuma no asene na ara maybe to say Brazil, Italy, Australia eyade eboa pa na di sika so ba wo man no mu wo so Australia say wo mu nipa dodo e wo man ni mu no doso eche wo man Ghana de bam so afie bia no wo mantimi kura no America dollars no wo pepe bese ahanum ena nankwase dwuma wo amode boa enu nti de adro no wo se Ghana ban mesom na wontrete nkwata ba mu pa na ntumi mwa na ne se obi bi ni nankwase sa de ne etiri ho kotoje yale tatakwase entintin ya mwade empafie da Namjuma ye juma country bia na economy no very sound bia namjuma nipa bia edinam either you are rich or poor you will eat nti nam idea contribute largely to the world economy than any other sector in the world. We are saying that yes, in Ghana has a betima when you just drive through Kintampo from Kintampo to Tamale, between Kintampo and Tamale, as research shows that there is still 1 million hectares of land since God created this land. Yemfanya she as Ghanaians. And say adentina governments and create like mboyan nya nantwenkwa mboana ye yan bebrebe because you can't deny anybody from nama or oye there by ope. If we speak about the economy and namjuma in general, efa namjuma etu ne ho so a yadia your economy, and I'm telling you your sector here will perform than any other mineral resources in Ghana we have. And we are appealing to government to come in just to upgrade the abattoirs to a second grade abattoir so that ebetima kumnamno adia supply at least West Africa. Let me tell you one thing. This particular researcher they use 53 countries to do this particular research for the world. Now, nankwase he asantimantemu ene yetene nka no wie na chorofo a wochoro edema association ye chief princess Musa enso so wo mudwumadi a wo mudie no wo ne mo adokota veterinary for kabom food and drugs authority for enyina da kabom aboa na wo mo eni dansese wo behu mantwa ba bi no obi asi table na wo hwe agitse aboa woda so pa ponche a ene na ya ase akwe wutum se yade pa na bo aboa yi na ni wura hye ha ya waton de ama wo mu osesafo no nyina wo mo de won befa emrakwan so na nhyehyeye nso atumi aya adwumadie no ase wono so kasai kwatadwuma no ifapone abete adwumu ama yetumi nya na papa enri na ma yedi nyina no papa ni bo nyina befra mu se ene uko market ya utumi hu nyo ina na pa na nyo ina enye ifapone abewura ma adanu ho butchers eti nana ya bepa ya ohini Gumasi no edi sise bia beto se wo ma tuto na ma kwana ewo Gumasi be bia no so odi ni nansi no oni abattoir any food and drug authority enya kro na yen close sa on the trash places no na yen start say ba ma butcher na kwati bia wo okum nam no yetum se nam ya wakum enfa na kum no Accra abattoir anase Musa abattoir say ye hu ID card identity nam ni efihi se na be ya ebenya wholesome meat na yen safe meat ari because say enano nam ni yenti yeti ma guarantee nde because obia kumbe biara nti say butcher for any veterinary for ekap enyanka bom any abattoir for we atwetwe for awotran krata de ma na nkwasi dwuma mo nka bom kuo no ene yete ne nka ne chief prince Musa
I was on fire and tossing information a year take a body. Ene emenam potem monomo sabe ka se nso na no pay tena se a na ye de anopa no nsia ka se ebremo ye to monkra saud wani chesa bia ho no ma branche bia o mususuo se wadi bemfie aduanan ho no mo kwa ba be wu ato ho no mo be na woche mienu ni a wo mabo aposifo amane EPM penimfo kwakwa yi o masutire a ase na penimfo ye twitwi o mani na ene awie na twede amponyankrompon ya domo a abrewa emfa no ne yesasabro aye ne kotodwa nyira akiri no oyi poma ema mpenimfo kotabiri emunu a si ene mo kasetafo asieye wo mo akwakosie na asambere ma wo mpotemo no mo Kenneth Owusu bedi akon ene Sompa FM nsɛmtwefo di nkɔmɔ fa ho environmental for the omu team by mo be fumigation number be spring potemo no da bia na emu ne da no na police force ne abambofo ahodo nso ba ni potemo mrantie ni bi ti bo be 9:30 ye de call 10 mu ho de ne yatumi apija emu no na said the moon da ho no nze me na ntrensem mu ahometsem opani there's also a moon mu ne nsa na mo be try some ya na eti body na da ho no ma ayemre say ye dinkita ho brebi ne na mu buta say obi na di ade abona na say ene revelation kakra abaye nuane wu ne ho krachi na afuo no ba bi ono eye afuo be ho no o ma ye hunu say odi kan ba na kakra no hu say ase atwe bibi wo pom na ho ne ye take fo yi nti na ntwe ni ade timi fifa ho ne ade nti asase no o si onim se bibi sa but the trainer you trace anamo na ya koye say nipa no ye ku no ba bi na atimi se ba akofo na ku no ti ode ni dru ho no na ni pagya ne ye ne den ti o twe na pribiaye bi and ode ne koto sa emenim ho no nti nye se ho ne ku no sa na metimi agina so police fo ne abamba fo mba ye no ehwehwemu kaka itimi hu na unfortunate thing say abrantie no say oda ho hu ni nipasu no hu ni nipa ban no a kire say no tie na ode ato mfra mema ma bia ya hwese bia yonkofo bi kro no mu pie ada no na yewe ni we no ne nam nti aye den but say adansi paper aba me hu say abrantie no wanto ne kon ne wuye aye nipa bonifo bi na ade ne fa kwan bonus wie no twe no ade ne be hye nanumu ho no I was a phone tiara Sompa na assemblyman ono abo Kenneth Owusu bedi akon na ochechiri mu edechire nti dasani abuziafo so hwesene no musi mu no so edi ato eye pickup bito akwakusia arehosem pa na yese eye buadi emena kokobe apiadu area ho nyina no adehye na kire se nipa na oda ho no mu no wo mo enim ne baabia ti se kwabrane bewu no beda ho ma wapro na yenhu na busuafo arehosem ene ye ka ho asem de kire mu no nyankopon ya dom aposifo akofa EPM penimfo so koho fumigation ni ade ekoso wo sabia no a wo mo akwakosie yenkenka ma gyenche kakra informa mo yamodi afa Facebook ababeka ho Father Ziggy also on monitor news ne pa ewo bipoase more fire ose sof mami premeni ni okan kasoa ni okan eye kaswa or say Christians ni Muslim leaders no womo ebesre wo mu ada say security measures no womo take ni serious pa na yen yire ye bambo mu ebeboa yen yahuza so ame or say the airborne inside the United States of Swame the news is airborne no you news no ama into there is airborne no nebae into the news is airborne United States of Swame mo ahay New York New York pa wase ne nchi ankoma Michael Oseboaten Pope open National Youth Organizer di MPP amanyuku no mom yeboa Prince fo Shawale or say good evening Sompa news or enjoy news no pa live and clear tano so Star Junction ho no mo ye cheche mu nyina wate Pato Landry or say or watch ade no Pato Michelle bia ye fin pa Jack weekend di me for wate me for no mesia de no yasene ti agise wa nti me fa na why na heavy amame amisko spelele kaswa was say how to aso ye nyina ye support na ye mo oman no ho ban amisko dia wode ebaye no ye nto aswe Desmond apia or say hey ye mpanimfo nyina ne omunimu ane brofo akese na nso bibie ni hono a omode bua ku research ne ade chese basasa wono so ne de no honorable abedi kwada so was say odaman penin na do danko
Kufuado ase se mfidie ya wakwa bia no e be hyase aboa galamsefo wono so ne de eno no na ayi we dey mambo bodine ne enko kwaku baake ene bemadro Junior Pope Skinny akokare ene Hill Salasi num Patriotic Voices num Dominic Pepre Jesus ene Naneku Amoaboati num nyina de bi baaye abusiafo mo messages ne kakra Josephine Alexis Nkansa mo nyina mo de bi baaye ono na wo America na London no okay ye chiamote London fo ni nyina me checha mo pa na nseniema munye tia na mo de nchia de basa no na mo de mumu kakra and the jama 20 pound kra modu edum vieja abusia ye du besi na sawo kai owura Peter Anwachukwu ya wono na gidi ani ba woto nyomo sinachi ni kun ni mpon papa no akasa se nyo no obro ni yiriku no na maame no nya eye kokoramo a eto yagremu ebi na ye no na wabre oni pansa no ne animguase a yedi gu no so ono no waku ne yira wabro no wade oba no ne nsanka ne da ya maami no adwumtuni Odunamas International Gospel Center Nigeria mem we bi se kokoram no eye niminim na so papa ya ba be kire ma sabre de ogina mra no anim epurubusume ne de toso edu baako ene de ne call Federal Capital Territory Abuja Police Command na samno wo mu gusuada wo mu die yare shmaima yade wasi asante ye boa Benedict no ankasa one ne samufo pani Kukua Veronica Jandra Hofedua enso eka ho bia kosuesomoa Elizabeth Cardi B ena fe eye nana kwabena kase ya boa ma enam ne trasie ene abusuafo a wo mfidida mu nyina Godfred Akiola ene Redford ene Kachire ene school fees obi biada ya wo mo boaye ma yetumide enwumre no si abremu kase bo ibremu sunwane 98.9 wo mo eka ho ebe ohini ni amakranchi adazo asofo ma mi premier ni minimira na ya bo amalibia boga tayasi sie de kwase wo ko ade a eno ha ne Sompa FM